enti sa program ayeye no 24th November yi eye anopa no nwotwe anopa 8 ni upon 1 onipa bi a o gidi so wo hawo sa nipa no na me ne kasa de osusu so oni hawo de sebe yare enti na esi gi dan enti so obi yare ne se wo mraji na doctor nsa na yare no wo so wo made ya na enye obi na aye no eyo no ankasa because wontimi nkasa o yare da fie enti doctor free ni hospital dem amra mu ufie amra mesa yare ebi ni ho enti tumirika na bra media me say all problems wo ha no ufie no nkuku no nkaka nyina sa na fa bra na agya mfa me so nya dai emoa eye simple enti etia odifo sikadwa line ni line ni ye 0553 011926 odifo sikadwa ni line no eno no 0553 011926 ubetimi afre ebra ye wodwumadie so aye dibia ya kira kwan enwa asafo awoti yenkan ye everlasting power palace tumia ete woda ahemfie anu nti baabi a wo biara ye wokumase ne bro no a ye frɛ ho petuda ɛhɔ ɛna susum kɛse no waba begina sambre ya wo hwami ya ubetimi akɔ live YouTube live ye wo hɔ sikadwa nyamekase live ɛhɔ no mo ɛna ye wo ubetimi akɔ sikadwa nyamekase TV live ye wo live sisi a subscribe na kɔ no mo na wa share ɛde amaye sa wo pese dwumadi ya wo fe na da ne da nyina wo boaye ne a wo betimi afrɛ line 0553011926 sa wo pese ye bo wadwa ton de so ho da roma wa bra na ye bebo ho da ro nso ɛde ama wo me a me di dwumadi echi ame me di Lady Bex edin no edamufua the whole world edin na bi ni ba bia Lady Bex eja wo nhira wate papa emza ye treaty topic bi na ye nwie enen so ye besa to aso enu timi ni matiefo ni manyansafo ni mabadwenmafo papa se de da ne da nyina ye betena ha ye ntumfutro enwu nipa ni na ye bie nyame ma adwene mu no me bese ne de oho no wo de ma manyansafo eni manim difo eni mabadwenma papa enra papa bi frɛ wo se wo ye lecturer na nani je wo ho papa ena dwumadie ni so a wudie no wunimade no ena agya sanso adom nimde ni nyansa ena wo sanso ewo hunumu ena adom na nkasa so enye fake adom ne wo ho enti nani je ho pa lecturer ya chia pa ya da wase ewo de oka edifa odifo ho agya wo nhyɛ sɛ wani guso a wo hye dwumadie ya da wase bebre papa ye nto wase yo lady me pa cho me da se ena ye sa to the 5 kingdoms say ewiase we no biribi beba empanifo kan se me se biribi ba asem bi ba na franka ayeden esiso sanete enti ewiase na dane na nipa nti ase ye see 2000 on say 2000 a millennium sa millennium no na ewiase ya dane amanse sa bi ba na bia efri ochene ekọ no enipa beten nsem America yase no kwasem ane ohene a what take over what you say enti enipa nti ase se wiase we no ewiase edi adane ewiase nsai da ewiase edi adane ewiase nsai da what you say enka ne na nipa nyini chepa better na nipa nyini nche sa generation is say obi ba wiase ba nyini nya na 69 years metusala etwa sane ya de ba 300 years e de ba 120 years and na abapem 70 years ebi kura ewu 30 20 akwara ya wo no foforo kura no ayedai team what you say and nabi beba enipa nyina chepa ye 16 years yes sa bra no so sa generation no so beba onipa nyina chepa ya yeso wedu ya akokora pa ye 16 years ena obedi na sase we so enti ewiase nsai da obi obeka cho se wiase ewo na wieye wonim de oka eda wo bewu na ese wa wieye ya ba eda bewu wa wieye ya ba na ye bia nipa adwene mu se ba bia wo tie na ese se wudi honi sa pepe na honi sa pepe na ya oduma nkoma de adom wo no ese se wudi ni yie na wo chiri maba wo mo so abehu ne ma pa wo be ye wo so be ye wonderful ene ka heaven and hell heaven and hell was asase we aso what you say asase ya ti so ebinumo to heaven obi so to hell dia wo sunsum anu na wo honam fam lady ni panti ase se
onyankopon se anase wiase se obi aba bewu ade wiase bone nyina ache me pa cho police station there si wasa ye dey police station da yesima ahwan no court da yesima ahwan eno ne asem na prison da yesima ahwan eno ne asem no what you say enti ye de etrese ya kanim die a ahinta ehu asem no kwasem enye de obi aka ene ye ka bie na wiase we no se nipa 10 ehia na sabi ye nyina ye jimi a ye do ye ho no kwa ba sa jimi fo no mu ba ko ba ani bete no hunu nyansa ajimi fo 9 ni nyina nkunu ni nyina soreti ya de ohunu nyansa no wow what you say because dia wu nim no anasa de omu nim no wo tra wo mo enti de obaka bi omu nti wase enti sa na wi asete enti aha eye nkyerɛkyerɛ platform ya kyerɛkyerɛ nipa na de ana meka kyerɛ nipa ne sɛ enipa nya ntobo ase sɛbe so wo ba na de ko school a enya kasa wo ka no wonte na mo pese okosua nimdeɛ ti da bia meka sɛ nimdeɛ de yesua firi afoforo ho na mo nyansa de onyankopɔn na de ma what you say enti sa na wi ase ne tie odi for line ni nie 0553 011926 misip subiem sɛ 0553 011926 dwumadie ɛda bia ye de brew ɛda bia firi juada kopem memen da bia 5:30 to 6 o'clock sena wo tv ho sa wo pa enimdie wo pa adesua papa na wo pe se odifo ajafa ne nsa so bia wadwene mu mantoma agufi na se wadwene yifiri wono ma follow odifo na wo be ye nsira papa ye nto aye topic ne so lady me pa cho me da se na ye treat the 5 kingdoms part 3 okay aka part 1 part 4 okay eno beba okay na eno ba ebesi fapem na nipa hunu edin na mebo no eni party ase what you say lady yadi ka treaty na odifo Daniel ena shares ankomo to ho ewia so onse meka se onyankopon obade awie omo bibia bi obio ade bi onyankopon ye bia Genesis 1:31 wose o hehu se eye na ye pa enti onyame wawie ne bibia de aka ye nipa ye na se onyame abode oboye no ye somu yie ne hwe ne yie efiso so wa japade bi na so okura ne yie a eye japade papa de mawo na so wa japade na toto na jeje mu na ye wadwen so wodi ensombo a efiri wonsa na sefiri wonsa so onsa nka biu sa na oduma nko aye ne wiase enti abusua enam srawo nyantobo ase na tie nsam am na oka ne yi the 5 kingdoms part 3 na meka so betimi akwakohwe e YouTube yes ka dwanya meka TV no so okwa bomode subscribe channel ne maye na like page no uwie nso anu a share videos na maye na ebebo aye me part of 5 kingdoms yi odifo Daniel na so da ye according to Daniel chapter 7 verse 4 yadi ka kenka ho ntimi sense su bio Daniel so hu mu akase enan ye omu pie firi epum enti da bia me kapo ho asem a enye ne negative na ya ade bi o wiase bi positive and negative enti ni panti ase na Daniel abo na ohu ye no wose wodi ka hu na abo odi kai na o ejata na wo kode entaban means su bio ena abo otoso mienu no esisire abo otoso miensa no yesebo ena abo otoso nan ne de wose wo anya din bi amfa anya dai ama no na abo ne hu ohu echen enka ne miensa no odi kai ye dai epie ye no na abo ne hu ohu yie na Daniel so ohu no sa da ye no ne yam hye na according to Daniel chapter 7 verse 7 and 8 Daniel chapter 7 verse 7 and 8 enti Daniel so ohu no sa abo no ne yam hye no na abo no ma menkenka kakra Daniel chapter 7 verse 7 and 8 me ka atwi no say ye kire no me de hwara anadwo adehunu mu na hwe abo otoso enan abo otoso nan ne ho ye hu ene nwanwa na oye de bro so abo oye otoso nan ne hu ne nwanwa na oye abo oye de bro so nie wo dade ase akese na odidi keka mu ede ne nan peche enkaye na eso ne emu a wodi nanim nyina na owo emaidu enti wase mere hwe eman no hwe abanketo afoforo bi pray eno no entem na akane emanu mu emiensa asetutu eno anim na hwe na aniwa etese onipa aniwa ewo eno ano ewo anu a ekeka ensama kese
ewo aban no ho lady saa asem wei wontimi nkyerɛ mu ma ne nye yie what you say wo se abo otoso enan no na abo no ho ɔden na ne sete sɛ dadeɛ na abo no wɔ eman du na bɛbɛn ko ayɛ maako edu na wo se wo rehwɛ no wo hu sɛ abɛbɛn du no de wani mo no emu miɛnsa atutu agu na miɛnsa nto yɛ wo hu sɛ foforo bi asa yɛ dɛ ketewa bi apie afiri miɛnsa na etugu yɛ no na ɛwani ɛte sɛ nipa aniwa na nasa aban ketewa na apie yɛ no ɛsan so wɔ ano ɛte sɛ nipa ano yɛ ɔde ka nsɛm akɛseɛ na Daniel sɛ wo hunu saa de yi na yɛ mo hye no wante aseɛ na honhom ho yira no entiti a wante aseɛ nie wo hunu sɛ abɔfo bi gyina hɔ na okoko bi sɛ abɔfo no mu baako ya na obi gyina hɔ sɛ abɔfo sam atwam sɔfo nimdeɛ sɛ wo bi yusu bɔfo a wo mfiri nyame ebinom kura mpo sɛ ɛna abɔfo atwam sɔfo kɛseɛ bi wo preaching radio so wo sɛ ɛna obi ukɔ sɔfo bi nkyɛn na wo sɛ me yusu bɔfo a wo mfiri nyame na me pa kyɛw Bible so ni asase ntwam yi atwerɛdeɛ no sensai kura ho baako nya dai entwam da enti sabɔfo ni hɔ de a ɛne sɛ onipa nso ni hɔ sɛ ade akye na ade asa na sɛ saa ade ma ne nsinzi na sɛ ɔbanya awo na sɛ nipa da so ba asase so de a ɛne ka hu sɛ ade bi onyankopɔn bɔ yɛ wodi bia ɛso yɛ dai ɛwɔ hɔ what you say enti sɛ wonni bia ɛnkasa ntia kache nipa sɛ ade wodi me ni bi ɛyɛ simple enti Daniel sɛ Daniel edifo wo hunu saa ade wo sɛ me yam hye me enti me consult abɔfo no baako a ogyina me nkyɛn no ɛna bisa no saa daeɛ no a me hunu yɛ no ana aboa no ɔtɔ nan no me hu yɛ no me bisa anaseɛ no abɔfo no de Daniel ko school wa kyerɛ ne mu adekodie nti ohun saa aboa no na saa de we Nebuchadnezzar nso beso saa daeɛ no bi according to Daniel chapter 2 verse number 32 going Nebuchadnezzar also daeɛ no wo hyɛ da wan kan kyerɛ pade ehunufo no o me afrɛ magicians and your friend astrologers and your man friend sorcerers and your friend cardiac for so yadai eba no catch on say maso da na da no menti ase and na menso a menkai da no entimo nche mase na o man timi anche na se o hye emra say enke nku mom nyina and your kofa Daniel bae na Daniel bae no obesere say wo hene man nansa no mfa nko ni piem enko sere awurade nyankopɔ na manyansa ne hunumu kwa enti twasam no say Daniel ko abutu wane ne nkrofo ko kasai no ebra Daniel dae no e na awurade de Daniel ko wura Nebuchadnezzar na dwenem wow what you say enti Daniel gina ho e na awurade presse Diana Nebuchadnezzar so ye no awurade presse ye fa ne time travel wow wotimi so dae bi e na ye te yi wo beda no aso dae bi Diana bebam 10 years wow enya mamu ne o e bebam 10 years enti wotimi so dae bi anu to na Habakkuk chapter 2 verse number 2 was say tro enisuade hunu na wo hono tro ne nyina agudie so ebo eprono no so na se bamu ntamu a wanya na kan ye nipa bebre anya sa experience we bi lady utimi so daye dai bi wo be so na ru afi beta da bebem no wo hu de be ye no akai no ani akosi so se ye dai wo me so ne bre bi atwam ye fra ne time travel onyankopon timi de ukogina twro no bia no no ayi niam bi e besi daache no de akyere wo na opresse ade na ade uko speed na de akwa gira daache no so no akwa hwe ade no wo hwe wia no asa press back no asa ba besu sibia wo bo so ani ate entu ani ti ase kai maso da bi da no behwe mu emmemu da beta da bebem no na honhom na oyi kye no aye dai wakai ya friend time travel enti Nebuchadnezzar dae no Daniel consult awurade no awurade ma ne ko time travel message enimu na okohunu wo hunu se honi kakraka bi si wo eye image kese na eso na twasam ne se aboa ne ti wo se enipa na ogira ho no na ne ti eye gold ana ne bo so ye dey bronze em say o se ko world cup ana so Olympic games o se ye wo gold bronze ana diamond yo sa ne ma ne nyina Nebuchadnezzar hunu sa de no na no so wo mu 5 what you say ewo Daniel chapter 2 verse number 32 obi o me bi obetimi akenkan 37 what you say enti Nebuchadnezzar ehunu sa de no Daniel ko mu no ko hunu sa de no ene wo hu say eye image na sa image no na ye sika ni tini ye gold
na se no anasa ne bo enso ye em se diamond ana efiri ne sisi ano so ye brass anasa bronze ana ne nan no wo se eye clay na de ohu ye ne se image kase na esi wo no na eboa kase bi a efiri soro ba na sa abo no na ensa bi ankuram efiri soro ana na eba na wo se ohunu ye no ebebo image ne na so na bubu image ne mu eboa ne be sai sa image ne nyina. What you say? Enti Nebuchadnezzar in Daniel chapter 2 and Daniel chapter 7. Ni nyina ya asam kro no a. If you say na Nebuchadnezzar person ohunu de ebesi da ache. E na odoma kuma yi sa de ya dai. E kire no. Na medika kire mu say the first kingdom no na jata. Jata ni jira say gold. What you say? And the second kingdom na no so yesisire. Eno na Nebuchadnezzar hu say o se ne bo no na te say diamond. Ana de etoso enan and also sebo na no so ya brass. What you say? Ana de atoso me ansa na ya brass. De atoso nan no na ebi ye dade ana ebi nsusu ye clay. Na saade na ohunu ye no obafo ne che Daniel say ahini ye atoso nan no na hu oden e che ahini ye me ansa na adi ka betwam no. O say first you know me catch am say the first kingdom no eno na Britain for inherit no. What you say? Eti Britain you should the 3 lions. Omo migrated from Iraq. Britain for omo pie free Iraq for omo. Eti Nebuchadnezzar konwa no. Ena Queen Elizabeth ete so no. Okay. What you say? Okay. Queen Elizabeth enu ete so no. O say e so supreme. Yeah. Na sa hini na twam dada. Na so na sika ye dai. E wo ho. Na wi aso lady ya na me kan say me say so odoma kuma adum nimde na se sabi o sabe ejanyima no nsi na se wagimi a nimde ne de ekurawo na so nkrofo beje utumi ya dai afri wonsam. What you say? Wo mo de nimde ato ho nimde na ode ato ho nti still na hini no eda so ye power. What you say? Enti ahini ye toso enan no eye Roman Empire. Okay. Na sa Roman Empire o mo je tumi no afri Greece for onsam. Na ansana Greece for ombeje tumi na afri wonsam no na ye Alexander the Great. One na di Greece for anim. On na king e was abra no so. Na wo hene bi so sori a ne afra no Augustus am say Augusto me refi Augusto Caesar. Tianie. Wo mo ko Rome for anasa Italy for and now currently your friend in Italy. Italy for na Greece for kokoi. E was the city of Corinth. Okay. I know the 2 Corinthians, 1 Corinthians and 2 Corinthians. And you crow. Yeah, what Greece? Okay. What you say? Na sa ko ni see, you know. Na omo kum nipa more. Omo kum nipa more. Enti Augustus Caesar. Ana wo conquer sa wo no. Enti wo conquer say sa bra no so omo kokum bia na say ye di kro na e ko so kon no. Ye di so nkunimu a. Me fa say adum. Sa na te. Enti amakom ne ebi a ahojo. Na bi omo mienu akontokwa bi obekonka no yonko no sa amakom timi konka ahojo a na ahojo aba be se amakom ase enti ahojo amakom na ye dai enti Italy fo kokontokwa no ana omo timi edi Greece fo so enti na ahini na ba bedu omo nsam na sa ahini yi Daniel so ohun ye no na ahini no mo paapai makomako edu tieni yo enti sa Roma ahini no anya ahini eketwa na Augustus Caesar echi no Constantine so by Emperor Nero so dai e by na okenkai Daniel de no Daniel chapter 7 verse 7 no waso ohunu aboa no na aboa no ohun na aboa no odidi a no okekam na de beka asem propro wa no wan fam obi a no de 98 aso no apeche no ase no ena de na ekoso hwo wase ohun se aboa no eye Nebuchadnezzar de Daniel chapter 2 no wase de ohun ye no na nan eye dade na ebi nso ye clay enti dade ne anwea de ai na den dade no o kire se enabire beba ewiase emu be paapai ewiase ba giche enkane no ne ni president bia ho ne o one king ye odi wiase nyina so enti first kingdom ba ye na ye one king second kingdom na ye one king and the third kingdom na ye one king but the fourth kingdom na beba ne de ye nya one king na mo benya kingship bebre ye benya wiase nchichemu eno ne dade ani kre no
What you say? Ewiase mu bechiche bebre. Enti yebenya Ghana, yebenya Nigeria, yebenya Cote d'Ivoire, yebenya Benin, yebenya nya enkroto bebre. Na kuro bi ebaba bia so benya ne president. Okay. Now so still na Roman Empire na da so yedai. Eyi adwuma. Eno ne dade ye no. Na so odidi a. One for the aka no emu obi bia ni. What you say? Enti dade ni kre na woka ho asem. No opese o kire say aman ni bi be ye den. Ebi so be ye mre. What you say? Amani be a thing, a bit so amre. And to say a rease, you are the G8. You are the G8. Show, I can know, lady. See, I can't, the 7 oldest countries. Yeah, by rease, me part of Britain can home. Now, American, you now, you can't Europe, Crampa. Crobby, a friend, Hungary. Hungary, Omuna, yet the heart of Europe. Hungary by our European countries in a day. Ever. Hungary na the last oldest country. I was 7 kingdoms in 7 oldest countries in them. And Hungary no ne muna Europe here dai e papa ye. What you say? And you can baby ahini say ya. Medical ka say ahini bi am free Israel. Because obi to say Abraham. Lady, no free Israel. Abraham no free Mesopotamia. So free Mesopotamia there. And na Iraq. And to say Abraham na Israel bi ani ho. Na enkom se bi na bai say enabere beba Abraham ni nyame anyapam enti wode sa Mesopotamia area ho no wode mama Abraham anna sefo enti abrantie bi ane e friend Jacob ane yeso ane obofo kon ye ane odi obofo no so nkonim eje emfa ne sade omotwe no ya unse your typology wo ho your typology ne say wakofo obi hu asem na wo twa sade ye na so ntro many pano na mo wo de ne yesu suso e de obi aba behiem enti me fan sam me nyuma me yeyi na ebia dachi me ni ho na obi asore na oye ne ho sam me ni atro sa nipa ne nsam a me record am ye ne nyina ya betro ni e de ama sa nipa no ya mfa me di nto so ni e de sa nipa ndi aba ba dai ato so in disguise ni aka sa nipa wei wo no na be sa ne ma wei enso be kom no na nyu ono a what you say? And to one true sa Bible no here me catch us said the Old Testament New Testament King James and a pie 50 scholars one mu share Old Testament ni mo ni Torah no one mu share musa for 400 years and the New Testament ya ntwa one day one mu try barely 400 years and say the New Testament one mu wie and the name Jesus Christ no it was invented by the Romans and na me catch say oduma kuma dumu nimde na wo nyansa bata ho a wahene na che na mo se ade nimde ama wo ni wagimi a nimde na yebebu afa so enti omo benya asa ahene no ene omo ye se sa na tie de a ene Augustus Caesar no on na invented on na tena so na Emperor Nero ene Constance mobile no ene omo ye omo adwen se omo kowi a omo ne Greece for entokwa no na Greece for yusu ahohom ye no ye fra ba ko Zeus ene ye fra ba ko Jupiter. What you say? No one who said Jupiter no why the sun god and I say why nyamia or wiem. Na the word thing. Eche nyami bia sa no mususu. And omu conquer Greece no. And omu fa omu nyame no. Omu conquer ni pansa conquer nyame no. And omu fire. Enti nay Italy for kremu say omu nyame friend Zeus and Jupiter. Omu na use say nyame no. Okay. And Greece for nyame. And omu fire. Wonderful. What you say? And omu de ba omu dia. Wonderful. Enti abusia ya ka Bible history. Wonnim Bible munti ya kasa ya tobu ase. What you say? Me kasa me lecture wa. Me lecture wa ma wo be hu sasa de wo akenkan ko wonnim hwe. Tie ni yo me call spiritual school. Me call spiritual school with them. Enti ya kan samua abakro abakosam de wonte da no na me maba baby so de ache. Wonderful. Enti Augustus Caesar chi no na Constantine mobile and omo yo madwen say sasa na tie dia ahini na baba dia nsam dia let us create something enti asa wiase nyina som Constantine asa Constantine be yedai wo be nyame tie ni yo na wiase nyina som no enti omo de Constantine ni besi ho abaye ne se nyame enti na asa ye create onipa bi a wiase nyina be som no ni ama sa nipa ne so powerful enti we Jesus Christ na omo invent no a Jesus oni osa Jesus obi amaria se friend Jesus Christ obi amaria se medical kan Yeshua HaMashiach ehun asem
What you say? And to onipa bi ama wiase friend Jesus Christ. And to omo na invent sa name no. And omo here say, ya de Jesus na ankasa, Moses woni mu, Elijah woni mu. Me kasa me expose a. Medru ho. Medu be wura the Old Testament and the New Testament. Na ma kire the adifo no be ye nsanche ne adifo no be ye a, omo chepo de ma Jesus. And omo here say, yan create say nipa no. No me so powerful because na Jewfo nim say, Messiah bi be dai, beba. Enti se Messiah bi beba dia, yan create obi. Ne yan kan che wiase nyina se Messiah no, why dai, waba. Enti wiase nyina nso no. Wonderful. Enti omo create sa dia no. Se dia be wiase nyina be dai, ebe som. And the wiase nyina nso ye dai, som. Enti the fourth kingdom no, the Roman Empire. Also Roman Empire by enya no. The who thing. Fi say, why ya dadie osanso ye kre. What did dia? What ma one na ye mre no. San ko de aduane ba mu omodie no. Wo tietia so. Enti na hwe countries na mre no. Sa omo countries na mre no wo japade. Hwe maybe to say France. Abato ahye Niger for so. And omo ka che Niger for say Niger for na supply France for electricity. Sa Niger for ka so omo ma France electric say ya. France for nya light bi ombe kodum so. And omo ka che Niger for say so nam Niger na hu say gold e da form wa hweye no amfa. Ba ka che France embassy no mra me fa gold fi say wo ti asase no so de ba honya odia. Aye France for ye dia. Na tie bibini ade wo na da bia me ka say lady sa bibifo betie me ya montie ne ye ade bi o broni o e wo bibini ho mobile phone yi ekura me a emfiri nyame but the same mobile phone kokuta broni a efiri nyame meme de ekuta me eyabosom anya bosom eyabonsam the same mobile phone ekuta broni a efiri heaven na bae enti on de broni ayewo enti ya de ayewo no ya even ya nkasa ya kasa akura yempe ade we hu bi etan bibia nananum je edija ye bia no eye bone enti ye je de ho ne yakọ hwe broni a kira kwai enti beda na wo ma na timi akoso enu ti na o ma bia unsa na nado ti akonwa so wona ye Ghana president and so I'm telling you say abrofo na ebu man na maye no kwase wo japade o gold wo bibia nanso yasese hia wa sabra broni krom ye wo wo ade bia fra na IMF wo brabaji sika kakra bi yan fancy ho kase anya dai ensi ho na adu omuka enti say abibi man ye de abrofo ka yentimi ntua enti Ghana man enye ye dia ese Ghana 40 years so te Ghana na so Ghana nya odia what you say papa wo fana word bon to fama ye bre ni nti ye bre na let me part me da say me bre ni so no kwase now so ye drew the fourth fifth kingdom no ye be kire mu yi ama ni party ase enti abusua mensam a me de ba no eye enkyekere ene ye de ba ye wurawura ne amam kakrakra enti tobo ase na abetem ase ebia na ensam a meka ebia no anti ase me pa cho bomode na eko YouTube so eye skadwa nyamekasi TV ukoso a eye bomode na subscribe page na maye na like page ru wi anu a share videos ye videos bebre ye series bebre wo betimi atena se no wasua bi mo a mo pese mo sua sunsum se mo no wo follow me a me pa cho memo nim de ya ahinta na jana me so ebeboa wo ama so ani abie awoken no astate enkora nyina asua nyame ho nimde enti wo so follow me my number is 0553 011 926 ana me ya asore okuma se sokoba petuda e ho ana me ya asore me dia no odi fos kadwa me pa cho me menton de e wa so dem na mo me ba afode na ma affordable e 500 cedis enka ni ska 5 million problem bi a wo bi a me no atumika na bra mentimi nkyere problem we ana we problem bi a wo bi a me se tumika na fa bra wo de ba wo de ane aya affordable wo ba afforde a eja be fam so abie kwai no e de ama wo me pa cho program so e de anim November 24th to 30th November ye sa program ye Friday up to Thursday enti bomode na fa ho hyem anim di fo akase e beba enti bra na eja mfa mensa so emie ekwa no emfa ma wo so so problem di atumika na bra na eja be fam so aboa wo me pa cho me chia ba fo so man kwa hene miru wada ma me chia wo me no hia na ba fo eja enhraw eja nya akase me da se pa e wo de wa ya ma me ho ba fo me da se na ma chia me ayere bi e wo Kumasi Asafo Ahemfie na ma chia ba fo ma re hene enso Kumasi Asafo Ahemfie ma chia na na sepa se hene otumfo ase hene na na sepa se hene na na yaw ekuoko
mekyia wo ma kyia me manyina me ba kuma otwa to na na akua sika agya nhyiraw agya nya okese ene wa wotie me ene mo mo follow me agya nya mo nyina akese o me kwa ma obia ye wo kyera ye be saba be hia me da ase me da wase bebre sa wo je bretena ase na wo hye ye ni tete atempon wo ne ma pa ade ma anu titena ase ebre ne so afre obi na obi so mfre obi na tena ase ye sua de nyame di nim de na ne nyansa ne de adom papa no anu nti wo so se wo pebi se wo behu a tena ase ne sua na ebeboa wo me kai wo se program de da yanim anu nti 24th November dru won ma tumrika ne bra asase kese ne so me da wase me chia onipa bi oje bre na wo hwe me na wo hwe adwumadie agya wo nhira na wonya wakoma so ade mfama me chia me ankasa me ka kire ma ade nyina akuya sika agudie abi me chia wo nso agya wo nhira onipa bia afiaska agya nhira me chia wo pa ya be se de ahia mu nyame ya adoma ochina 5:30 to 6 o'clock me a me di dwumadie chia me di de Lady Bex agya nhira onipa bia bye bye. Abusia waje bre na wo hwe me di a ska dwa nyame kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na oba ade no ne de hye konkron ene me